otwere koma Philippifoɔ ti baako. Paulo ni Timoteo, Kristo Yesu nkoa, de koma Kristo Yesu mu ahotifo a wo Philippi nyina ne ahwefo ne asomfo. Adom ne asomdua a efiri yɛn gye Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo nkamo. Meda me Nyankopɔn asenka ya a mede me kae mu no nyinaa mu. Nso da madesre nyinaa mu. Mede anigye me srɛ me ma mu nyinaa. Mo ayɔnkofa a mu wɔ no asɛmpa no fam, frida edi kan de abeduru na yi nti. Na mo ye ho ahotoso sɛ de wafra adwuma paase wɔ mu no be wia kosi Yesu Kristo da no. Etene ma me sɛ medwene ye mu nyinaa ho. Efiri sɛ mikura mo akomam. Me mpɔkyerɛ ne asɛmpa no ho anu yie. Ne mfasoɔ mu sɛ mu nyinaa ne me yɛ adom no fafafoɔ. Na Onyankopɔn ne me danseni. Sɛ me di Kristo Yesu dɔ me fi mu nyinaa. Na me bɔ ye ho mpaeɛ sɛ mo dɔ nkɔ so mmro so a nimdeɛ ne ntiaseɛ nyinaa mu. Na mo asɔ nneɔma a ɛyɛ koraa no ahwɛ. Na mo ayɛ krɔgyen ne nipa asuntwudi atoro ni wɔ mu di akosi Kristo da no. Na trene aba a ɛnam Yesu Kristo so ba no ayɛ mo ma ama Onyankopɔn ani mo onyam ne ayɛyie. Na anuanom, mepɛ sɛ mo hunu sɛ deɛ yɛ me no ama asɛmpa no akɔso mom. Ama me mpɔkyerɛ abɛda di Kristo mu. Amrado aban mufo nyinaa ne wɔn a aka no nyinaa mu. Na anuanom no mu pii nam Awurade mu de wɔn ani ato me mpɔkyerɛ so ayɛ nam aboro so a sɛ wɔka Nyankopɔn asɛm no a wɔnsuro. Ebinom wɔ hɔ a nitan ne atutupe nti na wɔka Kristo ho asɛm deɛ. Nanso afoforɔ wɔ hɔ a wɔde ani so nso na ɛka. Ebinom firi ɔdom. Efiri sɛ wɔnim sɛ asɛmpa no ho anu yie nti na medaa. Na ebinom firi ntɔkwa pɛ mu na ɛbɔ Kristo din. Efiri sɛ nyɛ ne kronkron so. Na mmom wɔsusu sɛ wɔde ahohia bɛka me mpɔkyerɛ ho. Enti na aden. Akwan nyinaa mu no sɛ yɛ mpatuye mu o, sɛ wɔyɛ no nokure mu o, Kristo ho asɛm a na wɔka. Na yɛ mu na m'ani gye. Nanso mɛgye m'ani a. Efiri sɛ minim sɛ ɛnam nkotosrɛ ne Yesu Kristo honhom mu a no so na yɛ bɛda ne nkwagye. Sɛdeɛ mehwɛ kwan. Na m'ani da so sɛ m'ani ngu bibia mu. Na mmom sɛ ɛyɛ daa no. Afei nso ɛnam nkwa so o, owuo so o, wɔde nam nyinaa bɛkamfo Kristo me nipadua mu. Na me deɛ, mase a metie ne Kristo, na owuo yɛ me mfasoɔ. Na sɛ honam mu asetena yi a ma minya adwuma mu aba a, ɛnea minni mu deɛ memfa. Na mihini nneɔma mmienu yi ntɛm. Pɛ na mepɛ sɛ mitu ha, na mene Kristo kɔtena, ɛfiri sɛ no mmom na ɛyɛ papa. Na honam mu tena deɛ, munti ɛho hia yie. Na mede me ho metu yei so, na minim sɛ mɛtena hɔ. Na mene mu nyinaa tena hɔ ama mo gyidie nkɔsoɔ ne anigyeɛ. Na mo ahohoahoa aboro so Kristo Yesu mu wɔ me ho sɛ maba mo nkyɛn bio. Moma mo abrabɔ mfata Kristo asɛmpa no nko. Na sɛ meba na mebehu mu o, sɛ mini hɔ o, mate mo ho asɛm sɛ mo gyina pintin honhom kuro mu. Na mo de ɔkra koro bom di apereɛ ma asɛmpa no gyidie. Na mo ma atamfo onyi mu hu bribiaa mu. Ɛno na ɛyɛ yira a wɔbɛyira no sɛnkyerɛnneɛ ma wɔn. Nanso ɛyɛ nkwagye ho sɛnkyerɛnneɛ ma mo. Na ne saa afiri Onyankopɔn. Efiri sɛ mo na wɔde adom mo sɛ Kristo nti. Ɛnyɛ sɛ mogye no die nko. Na mmom sɛ ne nti muhunu amanneɛ nso. Na mo wɔ ɔko korɔ no a muhunu no me mu. Na afei mote sɛ migu soɔ no. Philippifoɔ nwoma ti mienu. Enti sɛ Kristo mu afutuo bi. Sɛ ɔdɔ ara akyikyire bi. Sɛ honhom ayɛ nkɔfa bi. Sɛ yɛmhyehyɛ ne ntimɔborɔ ho a. Moma m'anigye ni mu sɛ mobɛdwene ade korɔ anya ɔdɔ korɔ. Ɔkra korɔ. Ne adwen korɔ. Monnwene biribi atutupɛ. Anaa nimonyam hunu pɛ so. Na mofa ahobrɛase adwene mu mo yɔnko nkyɛne mo a mo ho. Momma obiara nhwɛ ɔno nko a deɛ. Na mom ɔnhwɛ ne mfɛfoɔ deɛ bi. Momma adwene ɛwɔ Kristo Yesu mu no antena mo mu bi. Ɔno na ɔwɔ Nyankopɔn tibiam deɛ. Nanso wɔamu no mfasodeɛ sɛ ɔne Nyankopɔn sɛ. Na mom ɔtoo ne ho mpan fa akoate bi atoo ne ho so. Dane nipa nsɛsoɔ. Na sɛ ɔyɛ ɔnadeɛ faeɛ no, ohunu no sɛ onipa.
Obre ne ho ase ye sitie di kosi owuom. Asennua ho wo mu mpo. Enu nti na Onyankopɔn so ama no so kɛse. Na wadom no din aburu din nyina so. Se Yesu din mu na osorofo ne asase sofo ne asase asefo nkotodwe nyina nkoto. Na tekyerema nyina mpae mu nka se Yesu Kristo ne Awurade. Mma eje Nyankopɔn animonyam. Enti madofo. Se de mu ye sitie daa no. Enye se bra me wo mu nkyɛn kumu. Na mo mafe a minimum nkyɛn titire no. Momfa suro ne a opopo nyemoa mo kwagye ho adwuma nwie. Na eye Onyankopɔn na ɔyɛ adwuma mumu wɔ de mo pɛ na mo yo nyinaa mu sɛ de ɛbɛsɔ n'ani. Monkwati huhu ne akyinigye enwade nyinaa. Na mo ayɛ nipa a wonunu wɔn na wɔyɛ kron. Nyankopɔn ma woni dem na ma abusua a wo akonton na wo akyi a mo hyerɛn wɔ mu sɛ akanea ewiase. Sɛ mukura nkwa nsɛm no mu. Na Kristo da no ma wahoa me ho sɛ Amerika metuye no anyɛ okwa na me bra adwuma nso anyɛ okwa. Na mpo sɛ wo ma me mogya gu mu gidi afɔrebɔ ne asɔfo som no nso a menigye na me ne mu nyinaa nigye. Eno enti na mo nso mo ma mo ani nye na mo ne me ani nye. Na nso mani da so Awurade Yesu mu sɛ enkyɛ kra mesoma Timoteo ama no aba mo nkyɛn. Na se meti mo nka me hu so atɔ me. Na me ni obi a ɔne madwene sɛ te sɛ ɔno a mo ho asɛm hia no no. Efi sɛ wɔn nyina hwehwɛ wɔn adeɛ. Na ɛnyɛ deɛ ɛyɛ Kristo Yesu deɛ. Na ne fata a ɔfata no. Munim sɛ ɔne me som asɛmpa no fam sɛ deɛ ɔba yɛ n'agya. Ɔno na m'ani da so sɛ minya me hunu masɛm mo akyiri apa a mesoma no. Na me de me ho mato Awurade so sɛ mia nso meba ntem. Nanso mesu ho sɛ ehia sɛ mesoma Epafrodito a ɔyɛ me nua ne yɔnko dwumayɔfo ne yɔnko srani ne mo somafo ne me dɛɛfo ma no ba mo nkyɛn. Efi sɛ n'ani agyina mo nyinaa na ne ho yira no efi sɛ mo te sɛ ɔyare. Ne wom sɛ ɔyare owiadeɛ deɛ nanso Onyankopɔn hunu no mmɔbɔ na ɛnyɛ ɔno nko na me nso bi. Na menya rewo ma rewo so. Enu nti mom na mabɔ modern masoma no. Na se muhu no a mo ani agye bio. Me nso ma rewo so ahwan. Enti momfa ni gye nyina nyi no Awurade mu. Wɔn a wɔte saa no munkura wɔn ani die mu. Efisɛ Kristo adwuma nti na ɔbɛn owuo. Na ɔde ne kra to hɔ sɛ obesi mu anan mu asome wɔ de aka nyinaa mu. Philippifoɔ ngoma ti miensa. Afei de edi akyire me nuanom. Momma mo ani nyi Awurade mu. Sɛ metwerɛ mo ade korɔ no a ɛnhyɛ me brɛ. Na mo de ɛma mo tim. Monhwɛ yie akraman no ho. Monhwɛ yie adwumayɛfoɔ bɔne no ho. Monhwɛ yie twetiafoɔ no ho. Na yɛne twetiafoɔ no yɛn a yɛsom Nyankopɔn honhom mu. Yɛ wahoa yɛn ho Kristo Yesu mu. Yɛmfa yɛn ho nto honam so. Wom sɛ anka me nso mi wɔ honam mu biribi a mede me ho bɛto so. Sɛ ɔfoforo bi susu sɛ ɔwɔ honam mu biribi a ɔde ne ho bɛto so a mimom na me obie. Otwa me twetia da ɛtɔ so nwɔtwe. Ifiri Israel asifo mu. Benjamin abusuakuo mu. Hebrewfo mu Hebrini. Mmara fam me yɛ Farisini. Modern fam me taa asafo no. Brɛmu tini fam wɔanya me ho asɛm. Nanso nneɛma anka ɛyɛ me mfasoɔ no Kristo nti mi bu na de hwereɛ. Nanso ampa me da so mi bu nneɛma nyinaa de hwereɛ. Me Awurade Kristo Yesu hunu aburu so no nti. Ni nti na me hwere nneɛma no nyinaa. Na me bu no sɛ sum na so adeɛ. Na Kristo ayɛ me mfasoɔ. Na wo ahumi ni mu sɛ me nimia me tene a efiri mrem. Na mom de nam Kristo hu gidie so ba. Tene efiri Nyankopɔn mu gidie so. Na mehu no ne sɔre etumi ne na mani hunu fafafo na wo amama seni wu se bi a metu awufo mu sɔre no enye se me nsa nya aka ana se menya mawie pɛyɛ dada na mo mi kɔmani mu a na me nsa aka se de Kristo nso nsa aka me no enuanom me de mizusu se me nsa nya aka biribi nanso ade bi akopɛ na me yo me ma me re free de atwam no na me twe me mu me pɛ de ɛwɔ manim no
midi mirika me pebotae no humedu na makonya osoro fra Onyankopon nam Kristo Yesu mu afrɛ me no mu nkunimbo no. Enti moma ye mu dodo a ye pɛ no nwene sa na se biribi wɔ hɔ a modwene no foforo a ɛno nso Onyankopon beyi no adi akyerɛ mo. Nanso de yi aso dada no moma ye nkɔ so saa. Enuanom munsua me na monhwɛ wɔn a wɔnam saa sɛ de mu wɔ yɛn sɛ susuo no. Nipa bebree wɔ hɔ a menya mo wɔn ho asɛm nkae. Na afei nso medi ni suo me ka bio sɛ wɔyɛ Kristo asɛnua no atamfo. Wɔn na wɔn wie yɛ ne ɔsɛyɛ. Wɔnya me ne yɛfunu na wɔn anim wɔnya wɔn aniwuo mu. Na asase so nneɛma ho na wɔdwene. Na yɛn deɛ yɛma a yɛbuo no wɔ soro. Efiri hɔ no mo nso na yɛtwɛn adwenkwa a ɔne Awurade Yesu Kristo a ɔbɛsakyerɛ yɛn ahobrɛaseɛ nipadua. Sɛdeɛ na ho ɔden adwuma a ɔde betumi abrɛ nneɛma nyinaa si ahyɛ n'aseɛ no tie no. Filipifoɔ nwoma ti 9. Enti minuanom a medɔ mo na mefe mo mani gye ne mabotire munyina Awurade Musa adɔfo mitu Yodiafo na mitu Sintike nsofo sɛ wɔn nwina de korɔ Awurade mu na mesrɛ wɔn nso me yɔnkopa so mma no mu abia efisɛ wɔn na wɔka me ho pere asɛmpa no wɔne Clemens nso ne me yɔnko adwumayɛfo a aka ondin hyehyɛ nkwa nwoma mu no. Moma mo ani nye Awurade mu daa. Bi kanu bio sɛ moma mo ani nye. Moma nipa nyina nhunu modwo Awurade abɛn. Mo na nwini bibia nha mo ho. Na mo ade nyina mo momfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ani aseda ma mo ade srɛ nuru Nyankopɔn asum. Ne Nyankopɔn asum due tranti ase nyina so no. Bɛhwɛ mo akoma ne mo adwene so Kristo Yesu mu. Afei die di akyire anuanom. Die yɛ nokorɛ. Die ni mu yɛ duro. Die tene. Die ho tie. Die wɔdɔ. Die wodimpa. So bra pa bi wɔ hɔ a. Sa yeyie bi wɔ hɔ a. Sa nneɛma yi ho na monwene. Die mu asua so na mo agye. Na mo atie. Na mo hunu wɔ me ho no. Ɛnoa na monyo. Na sumdwe Nyankopɔn ni mo betena. Nso mani gye kɛse Awurade mu sɛ mo afiri ase adwene me ho bio. Mo dwene me ho. Nanso mo anya ho adagye. Enye so ohie nti na meka yei. Ebisa me de masua sa asetena bia me wo mu no. Me pene ma no dɔɔso ma me. Minim ahobrɛaseɛ na minim akonkosɛm die nso. Bribia ne nneɛma nyinaa kokwa me. Omiɛ ne ɛkɔm ne akonkosɛm ne hiadie. Mitumi ade nyinaa yɔ de ɔhyɛ me din no mu. Nanso mo yɛ no yie sɛ mo boa me ma ho hia no mu. Na mo Filipifoɔ nso munim sɛ asɛmpa no fiti ase mu a me free Makedonia me kɔɛ no. Asafo bia moa me ɔma ne ɔgye nkontaa ho sɛ mo nko a. Na Tesalonika nso mo sma prɛko ne mprenu de ehia me brɛ me. Ɛnyɛ sɛ me hwɛ akyɛdeɛ na mo me hwɛ aba a ɛma mo nkonta dɔɔso. Na menya ni nyinaa ma no abroso. Na efiri sɛ me nsa kan de modema ne Epafrodito no ma ye mma ehwa a ɛdɛ afɔrebɔ a wɔgye a ɛso Nyankopɔn ani. Na me Nyankopɔn bɛma mo de ehia mo nyinaa sɛdeɛ na hunya no teɛ animonyam mu Kristo Yesu mu. Yɛn gye Nyankopɔn na wɔmfa animonyam ma no daadaa. Amen. Monchiachia ahotifo no nyinaa maako Kristo Yesu mu. Enuanom a wɔka me ho no chiachia mo. Ahotifo no nyinaa chiachia mo. Nijitire no wɔn a wɔfiri Kaisare fie. Awurade Yesu Kristo adom nka mo ho.